abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ obi biara yes ma akɔ baba Sogyaman Sikafie so ɛna Sogyaman TV so yes mebɔ nkaeɛ sɛ woyɛ writer baabi a wɔ bi a wɔ Ghana ha na sɛ wopɛ POS machine ɛde ayɛ adwuma mekamfo Randy rotary machine ɛna de ama yes Randy ɔmo POS machine no wode ɛno ara na wode bɛloadu credit agu so from mobile money to machine no so na wonya win so a akyɛ koraa no 5 to 10 minutes na win no aba machine no so na wabɛdraw ato mobile money so kama nti open machine ɛde ayɛ adwuma ɛno asɛ bɛfa number yi baabi a wo bi a wɔ Ghana ha no sikatua bi anim baabi a wo wɔ Ghana ha bi a no unsa ɛbɛtumi aka bi ɛno asɛ bɛfa number yi 0593673300 Sogyaman mema wo sa aka bi kama ɛho hia baabi a wo biara wɔ Ghana ha no wo wɔ Ghana nko de a unsa ɛbɛtumi aka bi kama yes nti ma wo sa enka machine yes say no banka to banka no ukodi a ene sika ni ho director mai ene ade srew ma wo sa nka machine ade udi ye na sika no beba machine na so na wa withdraw to mobile money so kama yes nti mesrew bomoden na ma onsa nka bi yes nti de wo hia ne se wo befa number yi no afre me 0593673300 Sogyaman ofra wose wopɛ POS machine wopɛ Randy POS machine bi mesrɛ etwa vag anopa vag no etwa vag NL vag no ɛna etwa no rush ɛna etwa from Monday special to Aseda etwa ne nyinaa so ɛna sɛ etwa ne ninth game bi te sɛ Golden Souvenir etwa Golden Souvenir etwa Star Lotto etwa Cash for Life etwa